Na reho ne say tie ba bia ne nka broni nanso obeto hye ye kro so bese no Zom. Reho ene say tie ba bi ye nka broni English broni nanso obeto hye so no yes. Zom. Ye nko ni krom ye nka no. Ye nko ni krom ye nka no. Ye ntia ne mra biara. Zom. Ye ne mra biara. Nanso opese no wotre ne die monti. O se asante atre afaga na man nyina ntisi ya nko ne ye mu ankoko a. Sabre ne Ghana fo fa bi e de ho ama ne dada. Zom. So person what train me nam se sabre ne Ghana fa bi e de ho ama no na asante de omo de ho e wo ba bi nti no. Zom. No nti oden kraba se wo person ne nana behia. Zom. Nti oden kraba so o person ne nana behia. Zom. Se woni no na di asema. Na ka kuruka kere wasi minino na di asema. Zom. Ma me ekobusa na wo on person obem onaba. Zom. Me okubusa no a se da bi so oba. Zom. Nana ye se won pese obekun. Zom. Nana ye se da bi on pese obekun. Nana no eguso etineba. Ye se da bi on pese obekun. Zom. Nti yenko hia ne ne musa na asem kro. Nti yenko hia no na asem kro na ode ba ye musa no. Zom. Dan se ne wo fo obedi na de kudua oba ye no ode asundwe wa nko. Se ne wo fo obedi na de na gwa kudua na agimai ona asundwe nti na wa nko. Zom. Se ye se won pentokwa bia. Won so ye se ono so aba obedi no fa dia on pentokwa bia. Zom. Nti ma ba bantu ahem se mon kohwe asem kro nka. Na ma osuma abafo bantu ahem se mon ko na mon kohwe asem kro no na mon. Zom. So no free hakura akwabo akobo no ho adwa kakra. Ma na ko kakali free akwabo akobo no ho adwa kakra. Zom. Ye tia ne se ai mo pese mo beba enti ne ye beba ne abeko. Zom. No kan se broni kan se mo pese mo beba sa na tedi ye beba ne ma ba abeko. Na se che nyina ne se asante nipa ewiase nyina nti won prem ye ne sa. Zom. Nyina ne se asante atretre ya hwem ya fa samre no Ghana titim Ghana no afa sa asase no bebre. Na atre ko ba biara. Na atre ga ende Ghana kula. Zom. Na yes yenko oba ya o mu ba ye betwi fa hie bonsu aban ebe wie mu ne ma nyina. Zom. Ba ye omo yesi yenko no man ti ase omo ba betwi fa so e ma na bonsu aban be fa mu ne ma nyina ade boy. Zom. E brother bro ni panyin oba ya wo tro book no za. Zom. Symposium no go ni panyina o twa kraka no o kasa no. Tom Makaski. Zom. Oka wasisika kokonko a wo mu wie free ha. Wo de koka sema anso nko mpema hanan 400,000 no mu fae. Zom. Samre sika kokonko mu wie free ha sei no. So wo de kan na anso no nko mpema hanan eno mu wie free. Zom. Osi nei onu oka osi nei so de ba ne sika mu a. Just Abrocheska or £2 billion na nkayo. Zom. Say and now what they buy in Mexico more Abrocheska more and go £2 billion and nkayo. Zom. Brony no try no na Canada. Brony or try Canada and Adana a brother or can come in commercial upon. Zom. And Tina Asante Dynamite. And Tina Asante near Diamine. Zom. And so a buyer. Yadi nemua ba bedru Ghana. Zom. Ba ye nemu kakra ama ye be Ghana. Ghana so sabi ansa na eba no. Zom. Na Asante Daneman. Zom. Ghana ansa na Ghana eba no na Asante na Daneman. Ono a me wofa kwamchitwa osajima prempe tosumi ne lawyer kwamchitwa ayi kwamchitwa friend no Joseph Boachi dankwa. Zom. Ewura also no ne ofa Nana Otumfuo se osajima prempe otosumi no. Ne lawyer JB dankwa ya bunu na abo no. Onso na woni ne din ya de kro kwamchitwa. Onso nam no de kwamchitwa nti no mu din e ya de kro. E ba so ye pre-independent na ye de ye nka ho. Zom. Ba se Ghana omo pre-independence Asante de na nka ye nka ho. Na ho na wono wo mo be ka se nana nka ho be ka ho mi enko unitary state ye mmom nya baako. Zom. Ono no be ka chen se nana yesro be ka ho na nyina nkonko aban na so man baako. Zom.
Nienya ya otesa broche himani ya prime minister. Zom. Nienya ya wose brochire hene na afi nso na ya prime minister. Ye nyina wo Ghana bako so ene ya se de ewura fie. Zom. Ne atutu papa so na se ewura fie na empese ye beka. Na nso de ewura kan. Ni nyina da ewo abakose mu ewo. Zom. Enti nei ye wo ha ya. Zom. Ni no kwan kro fa so ba Asanteman bese ya o hye ene na ye gina ha ye kai. Zom. Ne wa ase a ne kwan pro ni fa so ba Asanteman ebe hye ha no. Ese ne makọ e no. Ene ma ene ye gina wa ye kai. Nanso na re chiche ne se. Zom. Nanso na re chichire ene se. Ene dua yara eniema ye wi aye no ebi kopie California museum mu. Zom. E biere eniema egudia roni owi aye ebi ekwa America ekopie America California museum. Zom. Wo mo say dabi wo mo de eniema aba wo museum ni eye maku be wo mo de wo be sa de ya de aba. America fo wo mo te dabi ye de eniema be begu museum eni e maku nso ye sa de mo ade nyina asa abrem. Zom. Na ye nana ye friend no Professor Henry woni abrofu di nkuta ho a da no de asi aeroplane mu na ye de aba ye de a kire nananom yi. Zom. Na friend Professor Henry and woni abrofu di nkita ho a omo di tu aeroplane mu a enne aba ma de ye hunu ni. Zom. O dwasi ebe mo hu sa asem na si yampa ye pam ye nema ampa. Ye hu dance ye na bedroom ne no. Otumfuo se edwai ye mfi oha aduonum edwa ye abo. Ye boni de dance ye sa ampa atsem no esi ye ampa eho dance ye na apiase. Zom. Ye gusuara me bedi ade no afi na mkwa broche hima frɛ me. Zom. So bedi ade afi na okwa broche hima no na to nsa frɛ no. So me call British Museum. Zom. So okwa British Museum